uro nyanu na kwatena baby we dey oye me nse ka me nche ho akonfo Owura Frank Mensah abranti a wofiri Bechem Kwasu wadi emfie aduonu enson 27 years. Arawsem ne se abranti yi ne maame ene ne papa nyina afrem. Emfie beye mensani na yare a yefre no ensan egu nafono ho. Na saa ensan yi enyini beye kese wo nafono ho. Doctors for no mmoa etimi hwe no ma ensan yi ehye na ensan yi ehye no eja no tokuro kakra wo nafono ho. Na saa tokuro yi ebeye kuro. Nti beye emfie mensani no Owura Frank Mensah afono ho pra na April. Nti sa wohwe nafono ho a wutimi hu sebe ne sekra efa nafono ho. Araho semba akokra esan wo mu ni se ne yade we nyina achi no wosanso edekọ ekodo baade ansa na wana bibi adi. Owura Frank Mensah se ne ope owiase nyina ne se enka ne ho beto no na nafono ho no atimetua na sempo adokra na ode bedo a na nka wode ado ateteka. Momeyemu amenu abeman na ntimi enya ayaresa. Obetimi ede wo kakra ede afa mobile money numbers ya ohu ewe screen yi yi na Nyankopon ebe show momoyemu amenu en na nipa benya wa na friare how for you na me cream kokwa free na me cream kokwa free ntu ya wesia acha mama no papa nyina awu acha also the 27 years acha na ere na bo ho no 2017 na ensa ewe gu anu bebrebe na on the Bechem hospital na on fe ya na on si di on ntin kwanko Sunya Regional Hospital enti ho no me koya be wosome miensa on kudu baby no na ensan ave ho makon kese kwa ama ntinya ho fe ina mo chen se ne on so Sunya Regional Hospital so ntin kwanko ji ni na me koya kudu baby na mo se koya la wu koya na mo se cancer ni mu na mo de to afidi so na chese enane ya koe na makon ha ino tukru ensa makon ha ino beye kutwa na chese won si ne za don bi kutwa no na mo twa ho na de ahye ho ina ti you ndi hospital be no musi ombeyi kutwa no mo twa ho na de ahye ho ji kore ko ji na mo se saa yine wo ho no ombeyi saa ayine fiwo na omwatwa wo honam e de ahye wo wacha na e ba ne sen ndi omu yi kutwa no omwatwa wo honam no anse ho onom kwanwe nwoji ho na etitiye ina nka kira wo na sa kwan bi ndi on kwanwe no na chese on simre fi ni be 4 days na sa titiye na sa de koy no sa kwanwe edure bi because on be won kwande nanka ahonu aguna ahonu aguna che to makwan no on kwan on so mensa na ne mensa na medam empani na on kwan ade be chinu me ni nyina honhon aya kese ndi kwa no mo hwe mesa me ko mo sisi de me ko mo hwe sa o ntimi enka sisi de mo be yin si ana so be yin si no an so mo hwe sa no wa da se no be fi ji wo kira se ukwa no mapam 3 days 4 days na ate no asan ko no mapam ntu kan a o mapam no mpere ro be sen o mapam 4 times o ye Christian wie no wa sa kon sa 4 times ti wafono no mapam na sa 4 times acha friji no san ko hefa enko ba bi tu ya o mapam na ate na ade tina fisa acha na ne tifi na ayisi o Christian wie no o mo ye no 2018 12 August no ye
na sisi kwa na so mo hwesa no adolescents no ba fi kwa mo hwesa no adolescents no ba fi ka ho fi enchire bi no se konebra sa nti si de ma mentimi ensan enko ji ho no bi me de tifi nko a na me sister ba kona net sisi na we ni nti me sister de no ho ahwem akokun ase se okotonton su kakra kriska kraba wo nkrofo wo se ama ode no ho ahwem se okoke iskara kraba bitu nkrofo no wo se nti si akaka me nko na mete na usire nya ska didi acho me ko ba de wodi wo ya de we san ko ba de na ba de na me de ko ba de ebi wo ho no a obi wo ho hu kresta na talo afon ho na wasi kufi wo yale ontimi nya adwuma anso de me ne be ko de we kasa me yanko na me ko sa me de me yale ni ya adwuma no ema ne je no tia me ka 20 cedi ebi wa no 25 nti wo ya de we nyina no wo de ko ba de wo de ko like ba wo de ko do hankasa ansa na wo nya bibia di ena oji no nti se wo hwa tani na waji no nti se no ewrate katasuma no ai wadaroma katasuma me mami bisa utimi didi acho de ajona mi dia kuku ena dokon aya hono na anwam kwangusi mentimi ehuma ma nunka ho kwa enshi ntijise impipia sasa kakra sa dia na ha dwen na ha me yese ndin shu ho fro nu nyina sana wasan asase edidibi enti anwam koko ena den ena dokona ya hono nti enye nsu aduane de a ntimi nti se mo no wudi a ebi ntimi ma sa side ho se wi ko ho no a yese ko ndin shu ho fro nu o yensa ko kun se no na wa ha ni wi kiaba Jesus Christ wudi na se mo no ehwe wonu ma ko ba bia wafon ba bia atuna se bi na ngise okohuru wonu mu na ekokoro fa ho no mu nyina te se mo no nyina be bansa na wati matwa so sanity wacha sisi se kwa kon kesisi ya na me hentini no asara se gina gise me se krisisa ansa se mozu pu acho wacha ansa na atimi adeda ho na mi tridia no imutu ye nyunyu te se de ye de pure rock as rock agu tridia ni nti se me se na usi feel etes eye usen isi ho na tifon se ni nyina eye me ya tifon ni nyina eye me ya Ezani doctor we ekasa within hospital on here no see the just plastic surgery we want the roller bi na we tare hon ama hon atimi ayeye nyesa kwa dia o wontin ya hon fi bi wonya nu na kwatna bi we dia ye men seven kam men shem ho akonfo sana koye me sen kamen che me ho akonfo na ade na me nan ne de we ni wo bia wa bia ewa menti kamen che me ho akonfo nti mi na ho no kunya ahoma no na di hu ya se man bi api ho no na bi san se na me ye de wa ha na se me je mframa betu ntimi anka ayina anfa chere ka chen se me je that means na at sen hoano so esoro wo hoano de hu de na woni ma de kodia ka ndi ahoano why na dwene ya ma sesa no ka chen se yin kofi na chen se ve fi captain yi ene na wo yi no
nti sɛ na wosi hu no na woyi no nti hwɛ ne ho nyinaa pro hwɛ apro paa sɛ ne se ɛna ɛwɔ hɔ a wohu no ha den kasa na ɛwɔ hɔ saa no aha hwɛ ne nkasa no so pro ne jaws was a joke who said den ɛyɛ kata so mame why kata so mame hey sɛ kanyame bɔ na kanya doctor bi anko wetu ayɛ msa plastic surgery na ɔwɔ kana kɛbɛ bɔ ampa no nko ana nhia sɛ nkewetu efiri hɔ no ɛne nka adɔ bia de nkewetu ne akɔdɔ ayɛ adwuma nka menye sika kakra de atoto no nti nka wo pɛsɛ nka wo de nka ɔmo nyɛ kɛkɛ ma na nka wo de fa do tuatua ka acha no nko ana nhia sɛ ɔmo nyɛ plastic surgery no mfi hɔ no kyerɛ sɛ ɛho nto ne nka menno anyɛ adwuma kakra kakra. Stormy seas, I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me your shore.